Maame Gloria eye obatan a wo free eye domase a ewo bono mantan mu. Maame chiremu a na oni ne kunu ewo emma miensa ya na wote. Na mmere ko animu no ne kunu no ekofa oba e ma no beye akasa ewo ne kunu entem. Eno achi no wotena eho saa. Mmere ko animu no akasa foforo ba ewo ne eye ne kunu ne entem. Ema wo free ne kunu ne nchen ekọ ne maame ho no. Maame chiremu a wo ne maame ho a wo ne maame ko afom no ena ne kunu no ebu pia no ewo afumu honom na asema ne kunu na ka kire na ne se wawi ya nie ne kunu fa adua de bobo ne ti ho ama me ne wakasa ne ti ho nyina apapai ama doctors for apempam ma metrem a asemi ewo a police for nsem adwuma na maame Gloria eya ne se sabi obeso adokono de akọ afiefiem na ne obenya no ode ahwe onenne mma sese ne kunu de dua abɔ ne ti ho ama waprepra enti wontimi enso adokono yi enkobiem asetena mu asanso ye den de ama eye maame Gloria ene ne mai maame Gloria esu fa ye mo ase ye mo no aba bia aduru ne de emu aye den ne kunu de ne ho ahwim a sese a police for iguso a wo hwehwe no momemu maame Gloria na ono so enya bi emfa enhwe ne mai betim do kakra afa eye mobile money number se e screen so yi na wo kakra be no misi am be show ye mo ni power bra wote ase nipa benya wa ne fiare ama mena wanse na fiare nakopon show so yibi na de aboa interview we hwe so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube na waseche for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia na wonsa atimi akabi bo modi aso besan so a share ba chow na me woduma se me ware me kunu eko 15 years ni 15 years me ba panyin kra oko 11 years na setena no me wa no de na setena no enya ne bone oni bidie ba na setena no enye bone so ti ba konfie miensan konfie nan na okofa baabi na setena no wale mu de be na achacha kakra nti ye wona ye ko handa na ye fiera ka se on tria dan kan ti dan kan mu ntua mu na yakofa gidigidi kakra ba nti kwa mnim se nhyɛ da nya problem bia eso nti me ba me maame ho me kofre me nua ba ko kasa ne nyam kofre me nua ba ko me nua no ba na kasa me kunu no se me nua na didi natem na on me nua no de ntokwa na bla bi wo ye fie opata me kunu se bla na pata amia no se senti se oyi obe piano obe kunu na wa kumi so tina me de me ene ye da obi na no kan asase ni bitire me ye ware ye na won hye dan kan asase mi tina me nim se ye akokeka ntimi de me ba me maame wo no ye kwa afom kra na me sie anti se ni wa se ayo na ro we ndi se ye kwa ikodudu masia na kwa maame akwacha maame yare ikodudu masia we de ya asem kakra ni ya sisi ti ye woram ho Friday no na obae na maame mmodwumo na maame jesu na me so ochi ame kama na ma ya ku maame so ntena ase na so hampo de kodwo ha ya wuram nti ye be ya mpa dua ibisu na wontena na ro maame kunwampo de nhia to dan na chi awoko na mnim se okotena motokin ne so ti me kuta kantan maame me bo na ma ya tinkuma me hu se me dan mania no dua na da motokin no ekuta no ama wulasie ni ma hu hwi biem me hu ya na me regional hospital ti mu bisa me a saneti ukuna woni no ma acho me no wo matre me ba panyini 2nd February na ye de bronya 2nd February no wa nya 11 years na otosumi enu so no 16th March ye de bronya wi na no so wa nya 8 years no otwato no onso 4th April ye de bronya wi na so wa nya 4 years na ade mbone ade na wo ye nkwanti a otimi ebe yo ebe di usawi ya me na me kan me shada nya ne bone okofa sa ba ne yi ni awale mu nsam die mete ho sa wa ya me ho ade nti mete ho dan ka na wontui akofa sa problem kakra no ba ya me ba ya mamu nti me de na minim se ye asem kitua bi minim se ye asem a ya senkesi bia ti mu bisa me sa se opeja dua no de a ode okase ama last year ni de me hu se dua na ekuta no nti me mani tutie na me se dua na no de abome
Na me hwe wani ma ene na mama ka adeda ho na no. Bachan manim na me ti ho. Na me masum ha na me ti ho. Se we di enye dua o. Bachan ye dua me hu e. Dua ngwa no de bobo sa. Bachan sana me ma me kra o. Enu wati ko mama. Aha, okay. Ti omo pompam ye. Bachan. Asem ro wen. Bachan me ba bi o. Asem bi go police for mane. Police fo ahwe na o police ho nti. Na me hwe ne saba no, na me yado ne saba nsaka na. Ni mra sese omode ne fa so ebeye no. Na omode na fa sese kura no. Mete ho na misuro. Nkura ne de ansa na me beba me maame ho. Ya woda no. Ukuoda na nwumre na kasakasa ne siye no. Osisa nkura no. Edi omokoko ma ba na e wafa no no. Nti mi prawie ye no. Na me wofa. Ene me nua no na me maame no ma. Ene police no. Ka kire me wofa se. Utwase omokofa nkura ndi omo baba bia me wo. Bacho meti haidi menya adwuma bia na me wodoma se no. Bia ni me. Tondo kono. Okono na me ye. Na masowa. Edi akwa achi. Ese miti kura no. Minim meti maso ade ne kura de achi na. Minim kura me nsa. Dabi Mr. Wansu why? Adaro mamansu. Na me kan se kan mikrofo do masemane. Pai bona si asori pai baba bo ma me da so ti ase ana ye awrade adom. Me da ma me na me wo fa ne munyina ase. Se banyi mi amma na me da so tinko. Me se awrade bambo. So ma me na me manyina ho ba.